Premier no, the whole Ghana deɛ, ɛno so ɛkɔ akyiri paa. Ɛno so mantumi ankɔpie Nkran. Woba agyi mu hɔ no a, nana sɛ manhyia nipa bu nka so mu a, almost 4 o'clock na ɛgu so yi Mr President so ne obi no nya bi hwɛeɛ na ɔsɛ kam sa to asɔre kɔ Akra. Ɛno so mantumi, ɛnti ɛma Akrafoɔ so dwa paa. Mr President, woyɛ no kurom anko a? Mbɛsi, mbɛsi mbɛsi Akra ne Kumase. Akrafo no ahunu sɛ asɛ matena me kurom saa ɛsɛ ɛ papa no ɛna n'aka ɔpem so wɔsɛ yɛma yɛni nso de efiri yɛnta mmerɛ fi, yɛnta mmerɛ fi, nti mabɔ fie akyɛ, nti wɔn kaa saa sɛ ɛyɛ mmerɛ Akra. Ɛno nti na de soa no wohyɛ aseɛ firi Nkran no anaa? Menkɔ awie mmra kakra. Ɔsɛ prayer sɛ ɔkɔ awie kɔsɔ ɔmo de bɔ no hwɛ afifiefo agye bɛtom awie, nti kɔ awie kɔhwɛ strength no hwɛ ade sɛ ɔso gyina so a ampa, nti makɔ awie aba. Wow, nice one. Na sikasɛm mu no, Mr President no nso ɛkɔɔ sɛ yi? Ɔsɛ mede ka kan sɛ bɛdwuma a meyɛ bie no hɔnom a, mɛtumi anya mu kɔta kɔta na sɛ mate ka. Ɛyɛ deɛ ɔbɛ spend. Yes, ana mesi ne biara so no sɛ mema mfa nkyɛ TV station korɔ no a, obiara ntumi ntɔ, ɛsiane sɛ adwuma no ɛni hɔ. Sɛ ade sɛ adwuma no wɔ hɔ a, wotwa sɛ ne first kɛba a ɛwurisi no Monday na nka manfo kɔ dwom ne ɛkɔtɔ series na ɛde kɔ, ɛni hɔ bi mu. Nti wotwa wie na sɛ TV series no, TV no antumi antɔ na wonya pimi awie deɛ a, ɛda hɔ kwa. Gye sɛ bia obi sɛ ɔbɛtɔ ne bɔɔ so yɛ de ɛnna fam bɛsiane sɛ ɛdin Lilwin no a ɔbɔ adeɛ de kyɛɛ me no na masom yie, ɛna nam so a sɛbe menya commercials, ɛnam so sɛ aboa me wɔ me nnwom tuo mu, ɛnam so ma sɛbi obi tumi kyɛm adeɛ, ɛyɛ fame no ntira. Nti me nso mentumi ntena ase sɛ ebia metwa adwuma na obiara ntumi ntɔ, nti ne magya atena ase saa na medin na Nyame de kyɛɛ me no mahwɛ ama no akɔ fam deɛ, bi a sɛ kɔ fam so na wapagya a ɛyɛ den, nti menhwɛ ma no nkɔ fam daa. Nti deɛ mɛha sɛ twa me movies bitwa sɛ memfa me nkwa mentwa sanka mekɛsɛ kakra bɛtumi afa me ne upcoming foɔ bɛtu ɛde me ho atwa bɛda bi mesa kɔle me nuanom stars ɔmo soro ɛtu obi akama no bɛka me ho sɛne bɛɛ me ɛbɛyɛ du sɛne bɛɛ mele bɛkɔ so ayɛ relevant ɛwɔ ɔman Ghana mu. Nti mpampam mebɔ so atwa one on one saa bɛsi ɛna movie mi twa so. Nti ɛka the whole Ghana stars ɛwɔ Ghana, nipa three, both music, both music and the actors, three ntumi nyi mi nfiri mu. Wotu no hɔ na ɛka ho. Wosɛ tu no hɔ na ɛka ho saa. Meda ase yie paa, abusua. Wei yɛ Lilwin ɛne ɛne twe nkɔmmɔ Ɔpem So Radio 104.7. Before sɛ nkɔmmɔ no ɛbɛwura mu paa no, wonim sɛ afei mu yɛwura Asantema wura tipɛɛ so da yɛ pa na asɛ de tu abɛbio wɔdi ne 25 years anniversary. Wasɛm baako bɛn ɛna abɛka kyerɛ Asanteman ɛne yɛwura ansa na nkɔmmɔ no yɛahyɛ aseɛ? Menkyia atiefoɔ a ɛtie Ɔpem Soɔ ɛna yɛwura ɛnana te kɔkɔɔ soɔ tumi nyina wura bie ne hɔ nana baako pɛ. Woyɛ dɛn anammɔ adi kan na adi kan, wontumi ne anammɔ no nkɔ a, na mpakyɛ woatena baabi wo nso nkyɛn no. Saa na ɛteɛ. Anaa yɛma no tiri nkwa sɛ Nyankopɔn nkɔ so ma no ahoɔden, ɔdɔ, ɔmma anigye nhyɛ n'akoma mu ma na ɔpɛ pa na ɔdɔ pa a ɔdwene ɔman Ghana ɛne titiri Asanteman no, Nyankopɔn nkɔ so ma no nyini kyɛ. Amen, amen. Nyini kyɛ a ahoɔden wɔ mu. Amen, amen, amen. Ɛgya nna so bɛpa ahemfo ne n'ahemfo nyinaa kyɛw ne wura sɛ momfa nkyɛ me. Adɛn? Nni ha movie no nti no menenam saa. Ɛɛ, nka mebu saa wasɛ 25th anniversary yɛnhyɛ da hu. Ɛno kora meba ne yɛ sɛ pa mekɔ meba dede na na wɔden na so wɔn nyinaa na mebɔ mpɛ sɛ ado Nyankopɔn nka ɛ papa ho na adwuma no nyɛ sɛ fɛfɛfɛfɛfɛfɛ ampapa so ɛyɛ fɛ, ayɛ fɛ na ayɛ fɛ so ayɛ kama mu sɛ me nua baako kyɛ da ɛbɛkyɛ pɔnkɔ paa. Na masere saa dɛ me ba bɛkyɛ no ano ɔde sene. No akyɛ. Dɛ me ba bɛkyɛ no. Ɛso kyɛ pɔnkɔ. Ano ɔde sene pɔnkɔ. Saa woyɛ hye hɔ. Pɔnkɔ deɛ tena so, mema nana ntena so, nana ɔbɛdam, nana ɛbɛdam. Shape anaa? Ɔsɛ shape. Ayɛ kwan ho mɛsɛ mpanimfoɔ na ahemafoɔ twɛ sɛ wɔmfa nkyɛ me sɛ dwumadi kɛseɛ sei na wɔde hye a Asanteman mu Nyankopɔn nam so pagyaa me, wayɛ me kɛseɛ, ɔmo dɔ me taa m'akyi na biribi sei kɔ so na ɔmo ahu aseɛ ɛnyɛ me pɛ. Baako a na atiefoɔ anaasɛ Asantema nyina na ɔmo hwɛ anim sɛ anka bɛba yɛ music festival no deɛ ɛkɔɔ so wɔ Jubilee Park no. Oh, ɛno so ne nyinaa mese nka mebɛgyina nka nana nka nana bɛgye madi deɛ mɛyɛ ne stage no so no, nka nana nana program biara nka ɔmo ka sɛ mofa Lilwin to so. Ɔsɛ ɛne baako yɛ donation yɛyɛ for hospital. Komfo Anokye, yeah. Hwɛ. Heal Komfo Anokye. Adwempa a ɔdwene Asanteman no ɔman Ghana ho. Hospital ɔpɛ sɛ sɛbi yɛboa ma no yɛyie no, wanwe ɔno nkoa no ho, wanwe Asanteman nkoa ho, Northfoɔ, all the regions, obiara ba hospital ɛwɔ ha. Nipa sɛ yi yɛnya ade nsom yie, yɛma yɛni nsɔ ne yɛwɔ yɛ deɛ no. Na ɔno nso dɔ yɛ, wɔdwene yɛn ho. Na ne politics na aba na manfo de nsɛnsɛm bi nsɛm fata. Oh. Nana. Wodi ka. Nyankwadaa. Wodi ka. Nipa ko nya sɛ mefrɛ mfie o. Saa. Yes, mefrɛ mfie. Wodi hene ma no yie. Me papa Wo ɔde hyeɛ. Nana ɛde ba bɛkyɛ anan mu na me nana no wuyɛ. Nana ahema afie kɔ ɔ tikyi KY tikyi wɛrɛfoɔ kɔdwo bɔdu. Peter ko nana nkasa one on one pa nkasa paa deɛ, mentimi ɛhu no nkyia no. Tɛm bɛyɛ na ɛbɛdwam. Oh, okay. Mepɛ dako na mpanimfoɔ no baako tumi asɔ me nsa. Ɛbɛba so. Na ɔde ma ba nana hɔ. Ɛbɛba so. Na mama bɛgye ne nsam nhyira mi sɛ mesa akyɛ ne nsam so deɛ, ee. Ɛso pa asɛm aka akyerɛ Nyame anaka kyerɛ mframa. Ha so deɛ. Aye, waba fie. Watea ne sa. Awatea ne sa. Nana ɔda ama makoma so de nyinaa pɛ sɛ mebɛkyia ne personal. Wiase nipa mpɛ sɛ mekyia ɔmo, nana ne di kae. Sana aba America Lilwin deɛ, mefɛ ne din a ɛnɛ ɛdi wei aboa me sɛ. Wɔtu wɔn amɔ deɛ. Ma makɔ, mekɔ Los Angeles. Ato mu yɛ program bi, yɛ try a yɛ ntumi na program na ayɛ sold out. Ɛyɛ ayɛ mɛnya. Ka metwa kɔ na stage ka ma afra kɔ yere no na ayɛ sold out. Ɛdeɛ na inspire wa ɔfa saa din no. Wohu deɛ paa na ɛwɔ ne ho. America Lilwin yɛ obi a mepɛ n'asɛm. Downtown na mete, ɛsɛ mete Ashtown. Sumankwa na ɛwɔ nom akankan hɔ. Ɛhɔ na mete. That time na mede America de Lilwin nnwom, mente bɔfo but metie rhythm na mede start me na dance competition. Atadwa hɔ no anim hɔ street no sɛ aborɔk dance. Nti na metie America Lilwin nnwom a mepɛ sɛ atumi sa Vegas lollipop ne champagne no nnwom bi ɔn sɛ anyway. Deɛ pa na ɔka yi. Aha, we yɛnkɔ. Shout to lim papa ya national ana this way, that way, make it me me a lot. Ɛno deɛ ɛno no. Asɛ ɔka this way, this way. Do yɛ ne nsuo wɔ mu yi. This way, that way, all of this way. All I need is way, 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 no matter what. Oh, yes. All I go see was that. Nti abra. I was DJ before. Sir. I'm telling you, some of them were nkora. Hey. I was DJ before. Ɛni ɔnso abrɛ paa o. Ɛdi computer ne so na saa mɛ na kɔ akura se atwehwɛ so na ɔde CD ni hyɛ na yi wei yɛ paaki CDs na ɛbɛyɛ sɛ yi. Ɔn sɛ ne na abɛɛfo na adandan na ne ama take over. Nyɛ saa no so mi yɛ best DJ for the whole Ghana deɛ. Ayɛ sɛ wɔn biribi adeɛ asɛ wɔn mu yi o. I'm telling you. Okuro yɛ abɔbɔ. Ɔn sɛ Okuro yɛ ato nnwom. Biribiara yɛka, the best player in Ghana so a, ɛyɛ mea. Deɛ pɛ, the highest paid player in Ghana, ɛyɛ mea. Ah. Best striker in Ghana, ɛyɛ mea. Sɛ Ghana nyina players nyina no yɛ tu aka kɛse. I'm telling you, ne ɔde wiase. Na bɔɔl no bɔ ne sɛn? We can check my record. We can go to internet and search Lilwin ne ɔde wiase, how to handle the ball, to strike, speed. I have more speed, more turning left and right. Ɛka ɔn sa. Na Black Stars management ɔmo hu wei ne yɛn fira obi. Ana ɔmo nya adeɛ saa nti yɛn hu. Ɔmu sɛ meyɛ comedian, magye me nti dɛmfa me nhyɛm. Ahwɛ na ni brava na ɔkyɛ asɛm wɔgya na ɔbɔ ato nipa nim. Nti abena mekɔtwa movie baako atem din me nkwa busua na meyɛ abayifo DJ ɔna mefa saa di sɛ ne sa. Okay, Lilwin, yeah. Mix n sɛ wiase a wontimi fo obi a wagye din ɛdin ɛnto so ma hit nsɛm ne da. Dabi. Ebi nsi Dabi. da. Dabi. Only person adom Nyame ɛno ɔman Ghana support yɛ nana ewura support. Ɛne nɛ yɛka wiase nyinaa Lilwin a yɛtu pɛ. DJ Lilwin. America Lilwin. Na America Lilwin, Ghana Lilwin. Wo touch net a, mema mpie first a, ɔno bɛpie second. Pie second, ɔno bɛpie first. Okay. Yeah. Thank you very much. Maame Musa wo se wɔ political ambition bi ana? Ah, me politics ankasa nyɛ adeɛ a na mepɛ, nanso mempɛ so asefoɔ no. Mebusa wei ɛne sɛ ɛkwan a wofa so movies wotu ne din no. Wode Mr President ɛbae. Wode A Country Called Ghana ba. Ase biribiara kɔyɛ amanyɔsɛm amanyɔsɛm. Ɛnyɛ amanyɔsɛm. Ɔman no ɛfiri mu no, ɔse yɛboa ma ɔman no tu mpɔn, ɔse yɛboa ɛka din pa fa ɔman no ho na afoforɔ ɛte, investors foɔ te na ɔmo tumi ba kuro yi mu ebibi nnwuma ɛma temanfoɔ nso nya adwuma yɛ. Nti na ɛsɛ sɛ ɔman no din sɛ ɔman no din bɛkɔ akyiri. Yɛambɛka Ghana nyɛ wo dɛ kyikyiri akɔyɛ nkurɔfo. Wode to kɔtena aburokyire, to kɔtena Iraq, Israel, ɛmma biem. Sɛbsɛb, wo mmerɛ so na ɔba de to ne nsa frɛ no awu a, wo funu bɛba Ghana. Ɔse yɛboa. Ana ɔnya sika no wie, wansi dan no wɔ Amerika hɔ antena mu. Na wobɛsi ne fie na wode to hɔ. Ɛkyɛ sɛ ha ne fie, ma yɛni nsɔ, ne yɛnka asɛmpa ɛma kuro no, yɛmmu yɛn mpanimfoɔ a ɛwɔ ɔman no mu. Social media abɛboa sa abɛsɛe ɔman no. Social media aba ama nnɛ sɛbi obi atum sɔre na ɔkasa tia panyini adefoɔ. Woso wobɔ berɛ nyinaa sɛ wopɛ sɛ wobɛyɛ panyini, wopɛ sɛ wobɛyɛ ɔdefoɔ. Adefoɔ na wɔn abɛyɛ ɔdefoɔ na wɔn nyɛ hwɛ wodi wɔn atam no. Nyame mfa nsi yie da. Ɛyɛ karma. If you do good, do for yourself. If you do bad, do for yourself. Do for yourself, yeah. Yɛmfa ne deɛ mma mpanimfoɔ adi kan na wɔn nhyia no nto yɛ so. Deɛ ɔyɛ no abrabɔ no mu, social media na woka nyinaa, ɛnam ankɔ yi amoa. Daakye mbɛbɔ so boɔ sɛ wo fiefoɔ yɛ abayifoɔ, wo maame yɛ bayifoɔ, na okurom deɛ ɛso no wote Kumase a ɛsɛ wonyɛ yie. Tie ne yie. Suban na woda no adi no, ɛna nnome aka wo. Kɔ sɛ wote fie, wofiri kurom na wommu kurom kurom mpanimfoɔ, obusuani, wo maame, papa, nua mo, wommu obiara. Na saa panyin wura dɛm a, wɔsakoro deɛ wɔbɛbrɛ paa. Ommu adeɛ, wɔn ammerɛ pɛ nyi, ɛno nte ase, ampa bɛbrɛ. Bɛyɛ na wobu ade na akasa yi a, sɛ ah, me nana wei, Nyame anhyira no pa mente aseɛ. Hɛ, me nana, wobɛyɛ yie sɛ, saa na me nananom mpanimfoɔ ka kyerɛ me. Adwo afrɛ ɔba wei, ɔba bɛyɛ nipa kɛseɛ. Ewu, ee, akɔ ne ho ɔsere o. Ee, mo nkɔdwa concert party bi. O, wobɛyɛ gu sɛ, saa mmerɛ na panyin so nneɛma ne akɔgye, fɛfo mba ne akɔgye, ne asoa. Ɛnɛ panyin so ade mpa akɔyɛ saa na ɔde ntira. Onu sɛ ɔgye a, nipa na ɛbɛyifoɔ, ɔbɛyɛ no. Ti, hwee ni hɔ. Believe God and believe yourself. Fa ne diri bo fa nante wiase. Sompa so wɔmfa soɔ. To ba mfie sɛ ɔsompa kunya wɔ hɔnom. Ɔnsa nti no, social media na ba ma abɛsɛ nneɛma bebree. Ɛsɛ nneɛma, ɛsɛ nneɛma. Still na political ambition bi gyina hɔ. Of course, ɛno because nso no- mehwɛ wo school a wate ɛne adɔyɛ a woyɛ ɛwɔ wo mpasua so kakra a wowɔ no, ebia na wopɛ sɛ wogyina sɛ yɛnto so aba sɛ MP wɔn mpini nyɛ na abɛtu no ɔ because nneɛma a woyɛ no ebia de gu nsania ni a Owura Kupa- ebia na MP a ɔno kora bɔnhyɛ da nyɛ saa. Wo school no, basically no, yɛnim sɛ fees a wogye no ɛda fam sɛ ɛtɛm Owura na yɛ sɛ wode akyɛ a ne sa Owura ku yɛ mi nua. Wobɔ kwan hɔ. Owura ku yɛ mi nua. Ana me wɔfa so ne Kanda paa. National Security Minister. Na biribi sɛ dua na nyɛ nnuasɛm. Na wasu apakyɛw. Ɛsiane sɛ mempɛ soa so mema nkɔ sukuu da. Ana sɛ star bi a Nyankopɔn de waba wiase bia no, ɔwɔ sɛ ogya biribi ɛma ɛbɔ wo din. Dr. Kwame Nkrumah ɔne wiase. Hwɛ ne nnwuma pa a ɔbɛyɛɛ no, ɛne ɛkae no. Ɔfa ma ɔto wie bɛka no, yɛ papa, yɛ wura. Hwɛ nnwuma a wɔyɛ no ɔman Ghana mu. Ɛsɛ sɛ Kumase. Sɛ daakye daakye bia no, wɔdi ne mfe nkɔnan me na ɔbɔ adeɛ ɛfrɛ frɛ no a, ne din mpa wiase da. Wabɛyɛ bi. Nti as stars, deɛ na ɛsua stars no, ɛso yɛyɛ ama ɔman no nya so mfasoɔ. Menim sɛ mebɔ sika no kɔtɔ kaa, me nkwa na metim. Mesi fie a, me nkwa na meda mu. Na mmom sɛ metumi kakra manya, metumi bɔ wɔn de yɛ bi, ɛde yɛ sukuu anaa biribi adwuma bi a, na ɔman no bi yɛ adwuma no bi yɛ a, ɛyɛ nhyira de ma me. Nti mesua sɛ sukuu a kakra manya, me mmoaboa ano na mfa nyɛ sukuu. Mempɛ soa soɔ. Obi afa ne ba ɔde ne tra ɛba kuma ɛba brɛman korɔ no sukuu akɛse. Na sɛ daabi, ɛna mesoma yɛ sukuu asi me district no mu, ɛyɛ Kwaman Henkuro mesi. Na mesi so a mensi ne basaa. Mesi sukuu a ɛyɛ quality, ɛyɛ fa a sikani mfa ne ba nsan ho. MP Mfa mfa ne ne ba ba baabi nsan ho. foforɔ, Lawyer yeah. mfa ne ba nsan ho. Na me start nkete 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 nkete. Tɔn na me kaa me dam bibia mekɔ me kɔsi mansion biara. Sukuu no nam sika hɔ nam sukuu no nyinaa hɔ. Me wie no, sukuu ɛsɛ ka megye fees bɛyɛ 3,000 na 2,000 per term for ma 3 months no. Ɛnnɛ da yi, deɛ wɔtwa fees akɔ so mpo na ɛyɛ 400 Ghana, 300 Ghana cedis. Ebi yɛ 1.2, 120 Ghana cedis, 150 cedis. Akɔ pii ntumi maintenance sika a menya nyinaa, shows a mebɔ, biribi a meyɛ biara, sini a metwa akra menya biara no, ɛsa kɔ sukuu no because yɛ kwan na wo cars nko a me nko a yɛ kwan na cars no nam so no, kwan no nyɛ ɛna azɔba apae, tyre apae, engine no abɔ wia ɛsɛ yi, wontumi nkan ɛso de nti a nkora wɔ mu no ɛkɔ thousand. Mesɛ daakye daakye biara no, ɔbɔ adeɛ bɛkɔ so ama hɔ nti na Onyankopɔn kɔ so ma ahoɔden, ɔkɔ so ama din no ɛyɛ relevant ɔman Ghana mu. Mesɛ daakye biara no, me first batch, second atwere mbɔ no single numbers, ebi anya Opoku Ware, ebi nya Sims, ebi nya sukuu bebree. Okay, nice. Ɔnsa mesɛ daakye mebɛba akɔkora anya mfie 70, 60 na menya MPs wɔ mu, lawyers wɔ mu, ahemfo wɔ mu, journalists wɔ mu, actors wɔ mu. Nti daakye MP no, actor no, ɔhene ne kasa na ɔma speech a na ɔbɔ school ɔkɔ yɛ di a na ɔbɔ Great Mans International School a. Ɛyɛ deɛ wate din, wobɛka sɛ, ah, Ɛnumonyam ne bi bɛka wo. Actor Lilwin no, nti me din mpɛ wiase da. Medɔ man Ghana, medɔ Asanteman, medɔ me mpɛsoasefoɔ. Ɛno nti meyɛ sukuu no sɛ mede hyɛ ɔman Ghana ɛne me mpɛsoasefoɔ nyinaa animonyam, san sɛ dɔm aboa me mu a sɛ mekɛdin kama 1 cedi me ne mampɛ sɛ metumi sukuu. Sukuu no so nnipa ɛba ho nyinaa sɛ sukuu no nyɛ me dea. MPs foɔ ba hɔ, ministers, lawyers, sukuufoɔ mpanimfoɔ, musicians, obi aba hɔ sɛ sukuu no ɛnyɛ me dea, because sukuu no esuo no ɛnyɛ sɛ me ɛsɛ menyɛ sukuu menyɛ sika no ɔfa yɛn ɛso adum Nyame nti na sukuu no etumi ayɛ kɛse saa. Ayɛ toilet center, ayɛ meka wobɛ kuma sɛ ayɛ toilet center sɛ na wabɛhwɛ hɔ. Ɛyɛ bi no, obi abɛ hɔ ɔno na nsɛkyɛ da ɛba yɛ a. Wow, nice one, nice one. Menim sɛ nkyɛn bia na wode bɛto dwa sɛ yɛma mpanyin dada JM, yeah, wɔkyɛ wo school bus na kyɛ a wɔde kyɛ wo yi, ɔfrɛ wo sɛ bia Lilwin wobɛhia ɔwɔ ne campaign ase, ɛbɛpu suit anaa? Campaign deɛ, maka kyerɛ all the politicians no nyinaa sɛ mentumi nyɛ campaign da, ɛsiane sɛ meyɛ ɔman no asset. Medɔ NPP, dɔ NDC, ɛdɔ CPP, ɛdɔ New Force, wɔn nyinaa yɛ me dea. Mentumi nyi nkɔtaa baako akyi. Maame a wɔwɔ baabi a wogyina aba baako akyi a wonya tan wɔ nkwadaa no ntam, nti asɛ me actor no mene bi kɔ sɛ de mpo no a menyɛ politics ɛma NPP anaa NDC anaa CP no, because megyina mfimfini sɛdeɛ bɛyɛ obiara ho bɛtɔ no. Wɔn na mpɛm sɛ bɛyɛ politics, bɛyɛ campaign ma no, obiara hia me na sɛ ɔdɔ nti Mr John deɛ na mebɛka saa mene bi sɛ menyɛ school bus. Up to now koraa no, bus no ɛmono baako pɛ deɛ mpatɔ yɛn tɔ no hɔ nwi nyɛ mono. Kwankwan dɔɔso nkwan almost 1,000. Wɔn sɛ Lilwin kaa sɛ esia ne yɛ ka ada na Lilwin kaa sɛ Lilwin deɛ meka nsɛyi sɛ daakye menyɛ sika a mɛtɔn mono mono nko ara kɔ sukuu so ɛwɔ Ghana nyinaa no. Most na wɔ foundation a ɛwɔ ɛwɔ ne sukuu ɛbɔfo na collaboration ɔmo bus. Ɔmo boa ɔmo, yeah. Nko ara mɛkɔfa sika wɔ fan yi nti ɔmo awofo no mfa no saa kɔdwo ntɔ bus mo no ana asɛ esia na mekɔ ha aka ne kɔyi nkɔla no afiri mu na nti bus ana papa dwene mɛ no maama ɛma kɔtɔ homes ɛno so wɔ hɔ. Benz bus esi hɔ kyɛ sɛ a New Force ɔno nso bɛ promise nkwa no ɛna enya mmae ɛno nso bus ɔmo abɛka to abɔntene. Ɔmo mi sɛ wobɔ ɔman no mu a, aban ɛwɔ buses esi garage garage pɛpɛrɛpɛɛ a wokɔ nom a, papa, ebi tyre Ebu a yɛmfa nyɛ hwee na ɛsɛ yi. Tyre apae esi hɔ bi wɔ so a baabi na kaa enya ase na amoa esi hɔ ana ɛporɔporɔ sɛ kaa ne so nya so ɔman sika. Nti sɛ aban no ɛtam ɛma sukuu sɛ ɔgana ɔsɛ ɔnkyɛn sukuu sɛ ɔgana nyinaa sukuu bi anya maako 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 maako, ɔnfa bɔ nto so ɛna ma wo bosom bi atua 200 Ghana cedis, 300 Ghana cedis anaa dabi ama 200 Ghana cedis ɛma baasi no sisi bosome de aban no bɛnya ne egu hɔ sɛ nkɔyɛ so. Maame nyinaa so to aba, wohwɛ nkora 1,000 wɔn sukuu mu no a, obiara maame wɔ papa ɛwɔ nana wɔ busuafoɔ. Nti sɛ wɔn bɛboa sukuu no, wofi sɛ watɔ bus, aban ma yi bus sɛ ɛnfa mmɔ sukuu na sɛbi onye maame nko ho wayɛ ama nkora no, wɔn daakye wɔn awofo nyinaa ni bɛgye sɛ a aban wei abɛkyɛ great man sɛ sukuu for bus sɛ nkora no pɛm wo picture so bɛbɔ ho straight because a donation. Na wɔatu anammɔn bi saa sɛ bi a bɛhu panyini bi, ebi a minister bi anaasɛ panyini bi a ɔbɛboa wɔ wo sukuu ɔbɔ asase mi a wɔka yi? Of course, mekɔ Akra kɔ mpanimfoɔ kɔ that time kɔ mekɔ Nana Pɔn hɔ. Okay, akyɛ kakra na. Akyɛ kakra, ɔno na ɛwɔ hɔ a kɔ hɔ sɛ nka ebenya yi dɛ saa bus na ka sɛ oh, ɔmo ka de bibi a ɔhyɛn cars na. Mempɛ kaa metena mu emu nkran daakye, nti sɛ menya ɔhyɛn cars no bi a na nka bɛtumi ayɛ fa sɛ mpo ɛwɔ no kɔ aba fam a na ɛtumi atua. Wɔyɛ sɛ menkɔ ha, mekɔ ha, mekɔ ha, mekɔ ha ebesi nɛ ayi because bɛn ti information mi ni sɛ wɔ wɔanya campaign, wɔnyɛ campaign mu obiara da na sɛ meyɛ asset, megyina middle, menyɛ politics mu obiara. Nti no yɛn nyinaa ɛboa sɛ aba no wɔbɛtɔ no because ne video na ebi bi schools ama aba no wɔtɔ anyɛ saa nka private schools nyinaa gu, wɔn nyinaa kɔ dan. Aka aba no ho bɛkyerɛ ne paa. Tí a kasa aban sɛ ɛbɛsrɛ Ghana mpanimfoɔ sɛ individual bi a wabie school na wabie adwuma biara no, ɔsɛ aban no tumi sɔ n'asene, tumi sɔ n'asene ma ne mu yɛ du so ɔfɛ nipa 1,000, otumi fɛ nipa 2,000 na 1,500. Ɛba sɛ ne mpo aban kɔ onyuma no onyuma bi bi no na ɔso a ɛma ho yɛ ha because pii na anya adwuma yɛ de ɛyɛ ti company bi yɛ ɛma ɔso nso ba asɛ yɛ yere o woba hɔ no ma nyɛ easy o, pressure. Mea menim ani tua. Always bi a wobɛnya opportunity biara no sɛ ɔka bus asɛm, bus asɛm. O biggest challenge ɛwɔ school hɔ ɛyɛ bus anaa asɛ foforɔ hɔ? Bus, menya school bus mono mono ma nkora na no ano because wodɔ hɔ anadwo bɛyɛ 11 a munya kɔpɛ ɛyɛ amhyehyɛ. Ada Ɛyɛ sɛ bus asɛe. Cars no yɛsopake no anɔpa yi akɔfa nkwadaa no, ɛntumi ɛnyɛ so. Ɛwɔ sɛ wofɔ so ɛkɔpɛ bus. First na mehan ayalolo, ayalolo no bi. Ayalolo. Na metua almost 7 million a day. Ah. Ɛna kɔfa nkwadaa no mekɔ hɔ. Hata na mɔfa ɛna yɛ kemi boss, Mr. Sibe. Ɛfiri Kwame ne fi nya fifi abusua baako. Mekɔ ne nkyɛn sɛ nka bus no ɔmfa nkyɛn na mehan no si nka ɔmo mmra fam ma me na nka ɛnyɛ. Wɔsi kwa, okay, ɔbɔ letter. Mekɔ deɛ ɔhwɛ bus no so, wɔsi gye me wofa no bɔ letter bɛto so sɛ yɛmfa mu sei. Ɛbɛsi nnɛ amfi na ɔde firi so a. Ɔno na ambɔ letter no anaasɛ ɔmo hɔ na? Ɔno nfa no pɛ ɛnrezi ma me sɛ tua sika mu gye sɛ kɛn me boss no ɛtwa letter ba sɛ this ɔno amount. Ɔno yɛ adwuma ma no. Sɛ papa sɛ fa gye sei na ɛsɛ wa wanyɛ kɔpɛ sɛ ofiri so. Deɛ waba yi so yɛ ɛno so yɛ me wɔfa, ɔno nso firi KY, Mr Sampan. Sampan. Ɔno deɛ ɔno mi ba yɛ mi nkɔ no hɔ na mi sɛ Onyame mmerɛ ne mmerɛ pa, one day, one day mi sɛ ahokyere a mi nam mu no ɛnyɛ se ya, because nkwa no ho dɔ ɛyɛ wakoma mu ɛna mi gu so a mi aba. Nim sɛ challenges ne dɔɔso yie paa. Yɛsɛ obiara ni hɔ a n'ahoboa aso ne kwan kɔ. Ɛka sɛ yɛka ahwɛ a, interview yi ɛbɛtake part no Of nyinaa. course. Yɛmba wo movie no so, A Country Called Ghana. Why that name? A Country Called Ghana ɛyɛ movie bi a yà meka Ghana yɛ ɔyɛ abakɔsɛm. Ɔman bi a wɔ n'abakɔsɛm. Ɛnɛ Nyame adom bɛwura ahemfie hanom a yɛde wura museum ne yɛkyerɛkyerɛ abakɔsɛm a ɛwɔ hɔ nom a wobɛba hɔ nom yɛn na ɛdɛ kɛkɛ. Yɛtwa si bebree, ebi kotwa Kɔmfo Anɔkye, ebi kotwa bi, ebi kotwa Heroes Africa kɔ a koko fa so baa Ghana, ebi twa sɛ aborɔfo baa Ghana bɛwie gold nko ade kɔɛ. Ɛnyɛ gold nko na aborɔfo bɛfa kɔɛ. Wohwɛ A Country Called Ghana movie, bɛbɛkyerɛw ade foforɔ ɛka ho a aborɔfo bɛfa kɔɛ no so ɛde nya a ama ne yɛmfa ne di ne buo ɛma saa ade korɔ no. Ɛno ka ho bi so na ama ne yɛ brɛ wata aseɛ. Nti abɛka papa Adonkyɛ dua asɛm first asɔfoɔ no fi sɛ mafo sɛ bi ahemfo nkɔ asɔre, ahemfo sɛ ahemfo kɔ asɔre di ntira. Ɛno kyerɛ kɔ asɔre so a mem sɛ Akwaside du a menkɔgu nsa mmerɛ du sɛ ɔde ogugu nsa ka ɔte akonnwa so, ɔsɛ ogu nsa ɛma nkonnwa na wɔte so no. Na mu bɔne ne sɛ wontɔ asase mmienu mmiɛnsa baako ma nipa mmiɛnsa, ɛna ɛyɛ bɔne. Na mu sɛ ogu nsa ama akonnwa a wɔte so deɛ, ɛnyɛ bɔne. Ɛno nti na papa Adonkyɛ du asɔre no ahemfo nko abɔ more than 500 ahemafo ntumi nkan ase. Ɔpɔn bi afa ne die ma sɛbi ɛne die fam deɛ ne deɛ sɛ no nsuo a wofi sɛ ɔbɛyɛ no bu no efi a wofiri mu deɛ wɔn sɛ obu no, ɛne kyerɛ sɛ yɛ Kristoni ti no na wɔn nanam ade si wɔ sɔrɔ a wodidi atɛm no kɔkɔnfo wa bi sɛ kɔnfo mi to yi Nyame na mi nim sɛ mi bi Nyame deɛ a deɛ waben a ɔnam wiase ɔnam wɔ kɔ na mi nka na pɔtɔ wotɔ wotɔ bɔne mi gyae bi di na sɛ wo woyɛ kɔnfa nti dɛ yi wo Nyankopɔn kɔ abɛtwe ne ho afiri wo nkyɛn kɔs obiara ni lele ate sɛ. Nti no Country Called Ghana ɛyɛ powerful movie a metwa ada Ghanafoɔ nyinaa ase mo support me day one ebesi nnɛ. I dedicate this movie ɛma all Ghanaians wa wote America, woyɛ Ghana ni nkwa part of the movie cause ɛyɛ very nice story a ɛyɛ powerful. Storyline yɛ bɛbɛ mu. Baadeɛ baako a a medwene ho a na yɛ mina kakra yɛ kwan a wɔfa so ɔto movies ne din, because wode Mr President by this time around wode A Country Called Ghana. After we baako to so, A Journey to To Boansa, to Boansa ɛbɛba hɔ, A Journey to the Africa. Journey to Africa. Wow, nice one. Wodi kan pɛ din ne to hɔ ansa na wobɛhwɛ ɔmo a wɔde ɔmo play roles no, anaasɛ wopɛ ɔmo wie ansa na wakɔpɛ din no? Ansa na script no bɛyɛ ready no, title no da so dada. Cast no ɛwɔ so dada, nti ɛbɛ wia ne bi akyerɛ sɛ ke cast wie no yɛntra ade wie mu nka ho. Before na story no baeɛ me nkyɛn na yɛ Ghana fo nkwa ne wɔ mu. Ana madwuma bɛyɛ nyinaa no so no ɛyɛ just Ghana ha yi content. Ɛntumi ntra ɛnkɔ ebia Netflix. Because of the name. Yeah, ana because of the camera quality. Ɛntumi ntra ɛnkɔ other platforms. Ɛmeet standard no. Dabi, ɛmeet. Nti abira mi saka story sɛ data story deɛ ɛyɛ powerful. Kyinkyina a yɛnya no sɛ dabi, yɛntra ɛmfa Nigeriafoɔ mmienu nka ho. Nti metu su Charles Awuram ɛne Awilo. Na Ramsey Noah ɛnka ho. Data sɛ akɔdwo na wobɛtumi na mesrɛ wo pɛ sɛ adwuma wei. Wobɛtumi sɛ wobɔtom anaa? Yes, sɛ sikasɛm no pɛ sɛ adwuma Nyankopɔn nam so na ɔsa lift me din no bio mu. Nyankopɔn sa nam so na yɛde ɛdin Ghana no so ɛkɔ n'anim ade. Nyankopɔn nyɛ ade na movie ɛso ɛnsa mpɛ ɛnte Ghana movie industry nso anim. Nti yɛntra ɛnhwɛ ɛna ɛyɛ course no ɛno mu nyina kasae ɛma obi abɔ an amount ɛma mpampa megye to mu sɛ ne script ma ɔmo ama nti obiara half payment ɛde maa no. Nti deɛ ɔno ɔbɛpire buroni role no na yɛ Ghana ni. Wɔn no. Wɔyɛ Nkran. Yɛfrɛ no sɛ? Ɔyɛ superstar, mpɛ sɛ mebɔ ne din. Ɔka ho. Wɔyɛ script almost 2 months. Adɛn na wɔn ne din? After biribiara no. Mo ayɛ aka anaa? Dɛ mi nyɛ aka. Nsɛm wɔ hɔ? Ah, nyɛ nsɛm na wɔ hɔ. Ɛne ɛwɔ ne din? Wɔ sɛ ɛnyɛ bɔne sɛ wobɔ obi din. Wɔne ta akyire sɛ abɛn menyɛ asɛ bɛyɛ ade ma me na wagye atum bɛbɔ stage ma me mo show. Kɔdwo bɔ ne din yɛhu ne su. Ah, I don't want to mention. Ɔsɛ time bi amanfo sɛ menyɛ menyɛ. Ɛso pii nyɛ sene me. Sɛ Bible no so bɛyɛ nwina yɛ minu, bɛyɛ hye nso ano ayɛ hye. Nti ɔgye script na ɔka na amanto na megye tum sɛ bɛtua na ɔde ne measurement brɛ yɛ yi na yɛpam costume ɔbɛhyɛ sɛdeɛ hyɛ Ramsey yɛ maa no, biribiara kamakama, ne mpaboa size, ɔtɔ biribiara bɛto hɔ. Aka 10 days ama time no aso awie, ɔsɛ sika no a ɔgyeɛ no wɔnyɛ saa, ɔbɛgye ebi aka ho. Ɔmo deda abam. 1 cedi a ɔbɛgye 2 cedi na de aka ho na 1 cedi aka ho. I'm so okay, no problem, because ohun dɛn? Ɔhu sɛ foreign musician ɛyɛ artist ɛde aba so. Many problem. Na mintwewa no, woyɛ actor, between Nigerians ɛne Ghanaians no, ɔmo charges no, difference bɛɛ pa na ɛwɔ mu? Difference pii na ɛwɔ mu. Ɔmo charging dollars, yɛ charging cedis. Checking the $1 kɔ yɛ sɛ nti me charge kɔ sɛ me 20,000 na Nigeria ni kɔ charge just $3,000 a ɔtɔ bɛyɛ four times. Nti no ati sɛ nti ɔka yɛ no me so kee metua deɛ ɔka no, metua bi aka ho. Fine, mate ase, metua. Afei ɔsase wɔn ekuta lead role obedi 21 days, ɔsase obedi 10 days pɛ. 10 days no so, Saturday, Sunday ɔnyɛ adwuma. Ebesire na mede 8 days ayɛ saa adwuma wei, adwuma mata sɛ ɛbɛkɔ Netflix. Nti maka ɛka cameras efiri America, all the cameras nya Black Magic. Ɛna sɛ hyɛ abɔ bi na nka ɔpa betwa. Yes, 6K Pro Max baako baako mmiɛnsa. Cameras no baako bi ana ne set bi ana almost 150,000 Ghana cedis. O sɛ kyɛn net abu Black Magic. Black Magic. 6K Pro Max. Lens no kɔ baako bɔ 40,000. Hey. Betɔ saa baako baako mmiɛnsa because mpɛ sɛ adwuma no kɔ. Ɛna sɛ Hollywood na ade aba Ghana yi. Yes. Na afei yɛ bi bia bi na ɔka saa asɛm no kyinkyin a yɛka dɛ kɔ a kyinkyin ɔsɛ 8 days na ɔsɛ no data. Sika asɛm deɛ, wotumi meeting no ba ne days no na ɛkɔ yɛ issue. Days nso ntumi nfa nyɛ adwuma no ɔsɛ data gyaa no de wayɛ no. Yɛntra nipa aforo a ɔwɔ Nigeria a ɔsa wɔ more view or viewers ɛwɔ Netflix na ɛpɛ sɛ de kɔ no. Kyɛ kyɛ kɛ na wɔyi tu Ramsey ɛne man baako menim ne din na ɔno bɔ ɔsoro high to Ramsey na sike na sike bituma afa ne sika no. Yɛdi nkɔmmɔ ma no script, ɔka wie so, this is powerful." Then ɔka na amanto no ohia no ɔbɔ na ano ɔden. Yɛka ya sɛ meyɛ actor na ɔno hɛn monitor me sɛ nti abere a mesɛ ne menwuma pii maa no so, "Wow, okay, nice." Then wɔte so ɔkyɛm $20,000 ɔwɔ ne sika no so. Ɛna card aka. Ɛne sika no so wotumi yi so $20,000 deɛ ɛso. Nti card aka ɛsɛ kemakyɛ mate yɛbɛtumi na ɔkyerɛ hotel pɛ sɛ five star hotel. Hotel, okay. Accommodation so okay, baabi ekotwa movie no, five star ɛnni hɔ. Two star kɔ onya because ɛyɛ village ɔsɛ ɛyɛ mempɛ soa so kwama yɛ nkuro hɔ na ma bɛde film village no a mɛtwa movie no. Nti hɔ deɛ biribi no ɛbɛ kurom so a kurom tu hɔ no so no mɛbɔ ka. Nti ne yɛwɔ apartment yɛfa to ne F2 ɛhɔ na ɛkama na ɔma mekɔ video hɔ nyinaa send no so, okay so okay, no problem. Ana ne sɛ ne sika free bank de ma half de ma no. Pressure saa bɛduyɛ ampampaa ɛna sɛ Nyankopɔn ama adwuma wei ayɛ kɛse. Nti wiase no biribi sɛ na ne yie ma sanka ɔte ase mpo anka Ramsey ama bɛ wante ase ne bɔne ne ta akyi. Nti no ɛna Nyame no nso mɛtumi kɔfa nipa kɛseɛ bi baeɛ a sɛ nipa so ɛno nti no Netflix no wɔyɛ 100% wɔ hɔnom a yɛka ɔpa kyɛkɛ net a ɔda hɔ sɛ nipa so a wɔbɛyɛ no a wɔn no wɔpɛ sɛ nka obi tuiɛ no n'adwuma kɔ n'adwuma mpo ne Netflix. Sɛ ɔwɔ Akra? Ɔwɔ Akra. Maame mu sɛ ɔyɛ sɛ Nkranfoɔ no, Kumasefoɔ no mo works no ɛyɛ ɔmo look down upon it anaa? Ɔn sɛ since day one nyinaa no manfo hu sɛ Kumawood no asɛ yɛntwa ade pa. Ɛso mam tell you fact, Kumawood ne kuta Ghana movie industry. Movie industry no ɛne Kumawood ɛnyɛ yɛ anka movie no kɔ ne nka asɛ dedada. English movie na tuma hwɛ amu ani agye asere saa love love no hwee no wɔgya sɛ bɛda. Kumawood movies no storyline, comedies asset no ɛna ma wadwendwen wo ha wo stress ɛnam mu no ɛma wo feel fine. Ɛna kuta movie industry no. Nti yɛn mu wɔn fi sɛ deɛ na Kumawood no de pa bɛ na ebetuma yɛ sini papa bɛyi ti na wɔn da ato saa adwuma wei tìmi tìmi sa sɛ adwuma wei eprove all the Ghanaians sɛ Kumawood yɛ sikasɛm yɛbɛtumi atwa adwuma a ɛbɛta mpo sene ada Africa country bi adwuma. Ti na kra saa cameras no nyinaa de baeɛ. Ampa nɛ movie no wohwɛ wie a, I'm the fact. Movie no na from Ghana since day one, movie no na the quality, the standard ɛbɛto saa country called Ghana. Ghana movie sɛ yɛtwa nyinaa. Movie bi ni hɔ. Venus mo works mo abɛyɛ kɔ nyinaa ne AA mu The nyinaa. next 40 years, 50 years, the same quality wo hu. Once I'm for movie on me so, and up to now hwɛ ne ɛfɛ. Paa. Ɛna movie de twa na ha no, ɛna ɔkɔhwɛ ne nkwa hwɛ ne ho ne yie. Ti movie na ebe ebe replace "I Told You So". Ɛ ne nyinaa bɔ din sɛ "I Told You So", "I Told You So". This movie, A Country Called Ghana no, ɛbɛ replace "I Told You So". "I Told You So". Yɛsɛ generation na the 80 70 no na nyinaa appreciate A Country Yɛn nso Called deɛ baa yi nie. Yes, A Country Called Ghana. Sɛdeɛ ɔka sɛ mo de 21 days no, motumi meet that days no pɛpɛɛpɛ anaasɛ mo exceed yi? Ɛboro so kɔ anim because wɔn bɛ do no bi 3 days, 4 to 3 days ne ntumi nyɛ adwuma. Ade. Yɛ move kodoɔ no ma cameras no sɛ ɛmo no yɛsɛte a yɛtwa anyɛ adwuma, sound no na sɛ wosan afrɛfrɛ ne different sound, ɛnyɛ easy. Ɛna ɔka sɛ bi na nka first first na nka ɛde bɛhyɛ bɛyie ɛsɛ ɛwɔ deɛ sinifo no bi na ɛto bi ɛɛ. Ɔmo asa atoa wo ha. Ɛɛ, I believe sɛ ɛyɛ technical. Mo major challenge a mofaa mu na yɛ cameras no anaasɛ Cameras no, ada costumes. Wei wɔ hɔ. Kyɛ sɛ yɛayɛ wie esusum kamakama, wahyɛ yɛdu set no so no, wɔhyɛ nkɔ no nti sɛ ɔsɛ saa nipa gyina so yi sika forɔ kɔpempam different. Nti pictures ɛba abɔnten no, first day na ama wɔn yɛ no na afei na yɛasate adwuma a wɔn ahyɛ costume na yɛatwa pictures o. Sɛ sɛ mabrɛ saa, mabam so wɔ mu da mehwɛ mu mabam cause Sɛ wonim deɛ wopɛ. This business no ɛyɛ lose and gain. Metra so yɛwie so no, movie no ɛnu baabiaa ɛso me din adu the whole world. Baabi a ɛka masɛm. Asa afei na Lilwin sɛ apia abɔnten foforɔ mepia Lilwin lede nti a adwuma pa a ado Nyankopɔn nam so ama yɛato Ghana no ɛnna obi aka ho asɛm. Wohyɛ aseɛ sɛ ɔmo a ɔmo play roles no bi no sɛ Nigeriafoɔ ɛbaa mu no, wɔnya Ghanaians bi a ɔmo frɛ sɛ, ah, Kwadwo, movie wei deɛ menya na nka mewɔ so bi, menya na nka ebi anka wafrɛ m na nka wobɛtumi afix mɔ baabi a Ɛno yɛ time a ɛbɛyɛ a. Nigeriafoɔ no abɛdu awie no. Sɛ yɛde ka yɛn ho dede saa pii na mfie bɛmu yɛ fɛn no mu cast cast no bɛkyerɛ Nigeriafoɔ bɛdu wie no, ɛntwɛn ma de ade pa ma nsa de ho abɛdwɔn yɛn nyinaa mmoa no, yɛnoa aduane no ɛma no menieni, ntwɛn ma ne mme ɛma piri bi nni nti wɔn a abrɛ ho tam a yɛnoa no mu na ɛsɛ mu mu di. Nti the next one ne ba a mofa so aba ama yɛn nyinaa de aba abɛnoa asa obi sɛ de nkyɛn kate go Ghana. Why Nigerians coming to Africa sɛ nyɛ America fɔ nkɔ na atwa ɛ China fɔ frafra, India fɔ frafra nkyɛn kate kɔ Ghana no so no, nni nkyɛn Nigeria fɔ no ɛwɔ mu kɔstɔr no ɛwɔ no baabi wɔ hɔ a kyerɛ sɛ hɔhoɔ no ɛsɛ ɛde Oplay, yeah. aborɔfo leader, aborɔfo no ba Africa, Ghana ha ɛbɛkyɛ village kora na ɛwɔ no nti saa ahɔhoɔ no ɛmfa Ghanafoɔ no nsa bɛyɛ to hwɛ movie na Akrafoɔ no complain more, why Nigerians, why Nigerians? Bɛn wohwɛ movie no wie no, ɔmo ho ne nti a Nigeriafoɔ no yɛ part of the movie ata sɛ obi ankasa biem ti why Nigerians no. Kumasi so efie, home sweet home, ɛda Saturday yɛtumi awie so obi aso bɛte deɛ bɛte asɛm de nti a Nigeriafoɔ ka ɛka to kɔ Ghana no. Before sɛ bi a bɛfa phone wafrɛ Ghanaian bi sɛ bi a movie wei sɛ mepɛ sɛ mede wɔka ho no, wohwɛ role no nipa obɛtumi aplay anaasɛ wodi kan hwɛ ne sikasɛm sɛ wei deɛ mɛtumi no ma memfa no? Ɔyɛ nim obiara wura obɛtumi ayɛ. Wonim sɛ cast wi bɛ biribi a woyɛ a wɔyɛ sɛ woyɛ backup mefe nipa smith ɔpɛ sɛ ɔno na kasa kora wie no, obɛtumi asɛ disappoint wo. Nti sɛ wo cast me a, saa pɛ me colleague bi a Kwaku for standby nti wona yɛ de kɔ adwuma bi. Saa no bɔ no amane anaa? Ayɛ bɛ kɔ adwuma bi mɛfrɛ wo cause wei na hɔ cause ɛne people disappoint within short time. O because bi a ni bere bi nti ɛne because sɛ ahoyɛ bi nti because bi a ebi ahisɛm nti mo sɛ later mo sɛ bakyɛw bi tu kwan na ɛno ntumi nti saa wo ni backup a ɔhaw wɔn a akɔfa na bɛ place bi mu nti cast no yɛhwɛ na me pii na ntem ase. Meyɛ business minded, me mɛfa from for example ato bɛboa me mesɔrɔ metwa si no mɛboa me woba wie na wo delay me, mentumi nka hwɛ nkyerɛ because wode kyɛ me. Patro, me dan no bɛsi ma me, woanyɛ me hwɛ wosi ampatro wokyɛ mpa mo asɛm bi ka na mmom matua ɔka asɛ sika a wogye matua ɔka deɛ a, I can control you. But time na sɔre patro time wei Value for mepɛ. money, yeah. Please, yɛbɛsɔre 7 na mmom ma woanyɛ me sika wode kyɛ me deɛ a na wasɔre 10 me obi ka dabi matua nka deɛ ana memfɔ so cause woaka sɛ mɛgye 1000 mepatro mesi mɛtua 500, wosi 700 ana yɛaka aba gane 700 patro wogye wie kɔ wie a patro ɛsua yɛ masɛm. Sɛ wate aseɛ. Ana artist bi a wɔ Ghana biara me na adwuma mi metua ka biara no mema ka tua mu de sene baabi a wɔkɔ biara besa yɛ good ɛka ho baabi ase no ade pa nkɔ akyiri ade bɔne na trende. Paa. Wobɔ sɛ wɔka agye ne di kɛkɛ. Metiwa yi yɛ a meka, mentumi mfiri soro ɛmmɛka de wɔ fam. Ade sɛ yɛ nanate kɔkɔɔ na ama ɔntumi ma fam bɛka ahemfo nkuma nkuma bi wɔ fam da kuma na ɛsɛ ɔka kɛseɛ no na ɔde agye ne din. Wɔka so yɛ mfiri, nti no sɛ wɔka me a, mefiri hɔ a bɛgye din, mamfiri hɔ a sɛ na ayɛ dɛ wobɛgye din. Nti manfo no ka me kɛkɛ. Okay, yɛbɛda ase. Ma mehwɛ wɛ country kɔ Ghana storyline no nim sɛ yɛ aba Ghana. Na ɛde ba ade baako pɔte bɛɛ paa na ɛwɔ mu a obi kɔhwɛ a bɔn sɛ yes, mahwɛ movie. Ɔn sɛ wei na I don't want to mɛka key na to hɔ. Wo deɛ yɛwɛte ɔmo appetite sɛdeɛ ɛbɛyɛ a premiering no ɔmo bɛba. Meka key no to hɔ nom aho. Baako pɛ yɛn wa wɔ ho. Meka key no to hɔ nom a, ɛ asɛ obi bi to obi wonu sɛ na Ghana ha mekɔpɛ airport atwa movie. Hwɛ ade o, mmea mete Ghana kɔpɛ airport plane atwa movie, yɛamfa ama me ka. Ɔmo bu sɛ ɔsɛ sɛ Ghana movie nyɛ fɛ. Movies bɛyɛ fɛ, nyɛ story nkwa na ma movie yɛ fɛ. Na reason ti a ɔmo amfa ama no, ɔmo ka kyerɛ o? Yes, movie bɛ so bɛyɛ fa location, props, set design na ma movie yɛ de ɛyɛ fɛ. Ɛyɛ fɛ, okay. Plane yɛ pɛ no, ɔmo amfa mo kyerɛ amount a sɛ yɛtua wɔ environment no ansa na ba plane fare no, maka sika no metua no so. Yɛ ɔmo bɛgye adi kwa kufa do nhu. Ɔsa maka mesi mpatso metua no so abue. Yɛsa afra Accra, Accra de nso yɛ times two. Mesi mpatso metua so ade a crewfoɔ na ekotwa cameras no, obiara so metua hundred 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 dollars. Crewfoɔ no so nam bɛyɛ 20 ɛsɛ no kwan metua ei kyɛ sɛ stress. Ɛna mɛ kɔyɛ animation for anim, in fact for animation abenkenya plane ankasa as a president na mefiri plane mu asi fam a ministers di m'akyi. Mɛ travel, me ne foreign minister di m'akyi, yɛ travel akɔ yɛnyɛ ne nyinaa. Obi hwɛ sɛ movie no nyɛ fɛ, baabi ketekete tumi te ma movie no te kyima ebi ani. Nti hɔhoɔ no bɛyɛ hɔhoɔ fiti baa yɛ ɛbɛtwa ewura Flagstaff Jubilee House ɛde phone kɔ bɛtwa. Ɛtwe ne phone. Ɛwɔ hɔnom. Ina me, ina me. Sɛ ɔga yɛ asɛtɔ ɔman no a, ɔman no nyɛ so mfa so, ɔman no ani agye. Yɛde yɛn mma yɛ kwae kurom ankwa na hɔhoɔ nya asɛm a ne akye kurom ne atumi ne agya hɔhoɔ sɛ hɔhoɔ deɛ kɔ wo mfiri akɔ wei deɛ ɛnne wayɛ ɛnne bɛka ho asɛm saa na akɔyɛ. But this movie no ɛbɛkyerɛ ama ehu deɛ ɔsɛ yɛ gye sɛ deɛ bi a ɔmfa ho wotra so hwɛ movie no a bu deɛ ɛbɛkasa akyerɛ paa. Wow, nice one. Premiere na yɛda bɛn? Saturday. Ɛwɔ he fa, time bɛn? CCB auditorium, KNUST. Yɛagye sɛ 6 o'clock na red carpet start, 7, 8 na yɛwura inside na yɛyi movie no. Ɛyɛ movie festival tí wɔn nka ntoma yɛ nkɔ two times. Wobɛyɛ in two folds anaa? Ah, Accra mekɔ no once, ɛhyɛke nkurɔfoɔ na manfo no sɛ bi ɛbɛkɔ two anaa three, nti pii. Na Kumase auditorium CCB, woyɛ sure sɛ bɛtumi afa saa nipa no a wɔ expect no? Nipa ba no de nokure ni mpapa mpo adom kyɛ dua yɛ members nsɔre ma yɛba mpo no. Sɛ mo kora mo nkɔ. Half kora mpo bɛyɛ ma bɛyɛ moving festival, nti ɛna mehwɛ bɛsɛ ɔmutumi ba from 4 to 5 deɛ a wɔbɛhwɛ awie kɔ apia ansa na bɛyɛ red carpet, ansa na yɛakɔ start second na third one no. Anyɛ saa bɛyɛ once because ɛnyɛ easy, ɛnyɛ easy. Yɛgye sɛ na yɛba yɛaboa yɛn ho online so ebia akwanya bi wɔ ha a yɛpɛ sɛ yɛtɔ no online so a. Ticket no standard ɛyɛ 200 Ghana cedis. VIP ɛyɛ 500 Ghana cedis, ana VVIP no wobɛfrɛ for call for reservation sɛ ebia wo no maame, wo no yere no mma, wo no namfo, wo no mpanimfoɔ bi na moagye m table two, nipa two ɛboɔ nko. Nipa four ɛboɔ nko, yɛwɔ 2,500 for nipa two, yɛwɔ 4,500 for nipa four. Ɔne yɛ for reservations no? VVIP for reservation. VIP, okay. Nipa seven, six, eight, ɛyɛ 8,000. Saa de kɔ so wɔ Accra o. Sɛ nka kɔ sɛ anyɛ saa panyin wɔ ntumi ba wokɔyɛ no 50 50 cedi, 80, 100, ɛsɛ na ɛsɛ kɛn stadium. Ɛka a wobɔ na 50 ne 100. Papa, wei yɛ nyina no nyɛ sika. Ɛtɔ na ma sika no hia o. Ano wo bi. Ma ne hia o. Sɛnɛ bɛ Nyankopɔn ne monyam bɛda. Asɛ wokyɛ sika firi dodo. Bɛbɛ adwuma no bɔkɔ no ɛhɔ na sika no sɛ firi ba, ɛnyɛ premier na ɛbɛyɛ yie Accra. At least ate nneɛma so. Accra only red carpet no nkwa kɛkɛ no, red carpet no ɛne setup no ɛyɛ 130 something thousand Ghana cedis. Bɛ red carpet no, Kumasi deɛ ne aba fie, ɔsɛ fie deɛ yɛ fɛ sene abɔntene. Efie deɛ nanu ɔden, more powerful than Accra. Prominent people bɛ na yɛnhwɛ ɔmo anim? Accra nipa bebrebee, Kumasi nipa nimfo bebrebee, ahemfo, lawyers, judges, me colleague no, musicians. Festival ɛbɛsa perform back to back. Ɛna two, ewiase nyinaa president so ba, Prophet Stephen Kyei Dua. The Age Generation Prophet. The first time ɔde pɛ abɔnten no, Philadelphia fo nyinaa so ba. Mehu na yi sɛ ɔda ne pool mu. Biribiara yɛ different na ɛde hyɛ Asanteman sɛ yes, home sweet home. Yɛakɔ away ti, hwɛ away mpo deɛ esi wɔ hɔ. Ɛmanfo sisi sɛ starting movie wɔ Ghana ha, obi mpimi asi ne nyi 20 cedis da na wole wa bɛgye 500 cedis, 2,005, 4,005, 8,000, woyɛ hwan? Bɛ ɔhwɛ movie wie no, ɔte aseɛ woyɛ adepa a, adepa biara no ɔsɔ ma no yɛ expensive. Saa wahyɛ da de special invitation bi akɔma Actors Guild sɛ ebi a Lɔwɛn dwuma a medi ni ɛwɔ Kumase, nti ebi a mommra. Yɛ biribiara hyɛ mpialo no sɛnea ɛyɛ nakra naa saa pɛpɛ. Nti wɔ invite wɔ mo? Package biribiara fo wɔ hɔ noma no asu wɔ hɔ noma no asu wɔ hɔ noma no asu. Because na wɔtwe mu Wɔka sɛ ɔkɔ no mekɔdidi me nkɔmmɔ bi wɔ cultural center, ɛnsɛm a meteɛ nti na mebusa wo saa. Ɔmo sɛ ɔmo hu hwee, mbɛsɛ mebɔ din sɛdeɛ wɔ a mɔdin no. Ɔmo yɛtwa mpo yɛbɛyere me sɛ mema metua sika deɛ, mede foreign artist aba Ghana, metua 300, $400. Ɔmo no adwuma no kɔ mpanimfoɔ no adwuma, adwuma no kɔfo no yɛ Actors Guild mo mmra mu no, sɛ ɔde foreign act ba Ghana, ɔsɛ wobɛtwa ho sika. Sɛ bɛtua dollars, dollars no convert no wakɔtua ansa. Ɔmo gye ɛkɔ he ɛhɔ mo fotu mu anaa ɔmo deɛ dɛ? Adwuma no so a ɛni hɔ ɔsɛ ɛnɛ movie no producers no wɔn tete no, wɔn nyinaa gyae, wɔn yɛ business minded filmmakers nim wɔn baa mu. Movie fo no nyinaa no, ɛnɛ wɔn nyinaa kɔfa phones ɛtontɔn nneɛma pii kasi ne kɔfo wɔn de sɛ nkɛse asɔre etwa. Pa Thomas mo ne Paul G mo. Wɔn nyɛ filmmakers nti obi atwe ho nti nɛ actors no ana adan filmmakers ɛne producers ne ankasa yɛ de yɛtwa all because sɛ yɛpɛ sɛ yɛ maintain din no kò din aboa yɛn na me de akyɛ yɛn, yɛnhwɛ ntoto n'ase nti me deɛ me di mpa me de bɛyɛ adwuma ma egu nyinaa me mu ɔka ntum yi. The time will come, if you are looking for TV series to buy it and play your TV station, you came to me one day, one day. Movie ɔde aba abɔnten, expectations ne te sɛ wopɛ sɛ ɛduru he fa, ɛdeɛ height na wopɛ sɛ ɛtumi attain A Country Called Ghana? Me target ne sɛ adwuma yɛ bɛtra na akɔ outside platforms ɛhɔ nan bia mɛtumi anya me sika kakra ate so kakra. I target Netflix, Amazon, different different platforms ana it deserve sɛ ɛkɔ sɛ ankɔ a ne mmerɛ ne nso yɛ, I'll try another one. Ɛno so ankɔ a, I'll try another one until sɛ You keep on trying. Biribi a mbɛbɔ mu da. Yes. But you hear investors wọn sɛ adwuma wei, A Country Called Ghana no ne mpagya for movie industry na ani. Sanka menya investor bi a obetumi aboa me agyina after premiere no na watwa pen drive efiri China paa de abrɛ yi de ama me sɛ de wode yɛn bargain wode 70-30 mi ni problem na nka nkotwa nfa mmra na nka yɛnyɛ cover na yɛmfa pen drive no de ɛnhyɛ. Nhyɛ mu. Wonni nipa bɛnya adwuma yɛ, wonu shops a ɛbɛgye movie n'ase yɛ tɔn na sɛ mikuta pen drive egu series a poster da so ɛtɔ kɛtɛ go Ghana, Ghana ha epia wɔn ti 20 Ghana, 30 Ghana cedi, wɔn na ntɔ. Wonu manfo bɛgye bɛgu kama kɔ. O dream ne so na watwerɛtwerɛ proposals deɛ akɔ the biggest ka ne sɛ companies a ɔmo kurom ha a wodwene sɛ ɔmo abɛtiri a ɔmobɛtumi ayɛ saa adwuma no. Ghana mpanimfoɔ no, business man fo, mu nim no, mu nim sɛ ɛde sika pii hyɛ mu. Mu fi movie no akɔ sika nketenkete bi tí a mpɛ sɛ mprove kyerɛ mu sɛ movie yɛ invest paa. Wo invest wo wo sikani a wo di nsa no, wo push a ɛnyɛ du Netflix a wobɔ ka kyɛ bi billions mpo kɔ na wotumi to ka ɛkɔ different platform bi no kɔ bɔda fa so yɛ nsuo. But movie just promotion kɛkɛ mpo no, only promotion, ɛnyɛ ne twa o, promotion mpo bɔ $100,000. Wa wobɔtom. I'm telling you. Wa wobɔtom. I'm telling you, medwe tiri nyinaa ɛne gold bi a yɛde kyɛɛ me pagya ne nyinaa. I'm telling you. Ɔdɔ Ghana, ɔdɔ Ghana. Nsɛm bi sɛ ne ɛmu bi sɛ yɛte a na wɔse aguyɛ sɛ wobɛtake this risk. Billboard nkwan yɛ na This risk. Akra ne Kumase ɛyɛ more than 40 something billboards. Baako bi a anim na ɛkyɛ yɛ 6,000. Ɔmo mo de sɛn so no ɛgye five five 500 Ghana cedis. T-shirt ɛyɛ mako mako more than 5,000, baako bi yɛ 50 cedis. Ata sɛ wɔde sɛ yɛkɔ na Akra TV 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 na ɛbɔ wontumi nkan kaa na ɛbena ne no for Country kɔ Ghana no, AMG no, C43 no, AMG no kaa no nko a ɛyɛ almost 5 billion. Wow, wayɛ adeɛ, wayɛ adeɛ. Ɔpem so hɔ no firi kan kyerɛkyerɛ a wɔkyekyere Ɔso ade Asanteman. Den na Asanteman, Ghana man, yɛn nso yɛtaa w'akyi. Media no, yɛn nso yɛtaa w'akyi paa. Yɛso yi nkate bebrebe gu a ɛde yɛ nkate bɔne deɛ bi wɔ mu, ɛde yɛn bɛtia wo nan so. Bebrebe. Yɛn mediafoɔ yɛnyɛ yɛano ha yɛ. Papa no yɛnhwɛ nka deɛ ɛnyɛ no ɔne ɛbɛhete hɔ. Akra yɛ me bande nipa bɛyɛ four sɛ five a ɔmo ansi payment ase. Ɔmo ase de menya nhu bi saa. Me bande Fifi Plat, Kingdom FM. Me bande Kwadwo Sɔde ne ne team. Me bande Mr Logic. Bɛ Kumasi mbɛ Kumasi yi asɛ menya nhu bi amba ɛmba nti no mekɔ interview so yi mɛhwɛ. Wo a wo interview so anyɛ me dɛ no mɛba ndɛ. Wo nsi aseɛ wo pa. Wɔne mu nkɛ na so bɛ so. Na sɛ yɛbɛhwɛ bi nso yɛ nso boa bɔ ho dawuro. Ɔna me saa ma wɔne mm. ma funu sɛ nturo. Ɛsɛ ɛne ɛne blogger biara ɛne media personality biara no. Wo a wɔamehwɛ biara ka wɔsi wɔsi yi. Excuse me. Wo a wɔamehwɛ biara no wɔka wɔn asɛm mɛmɛ siw court. Wamehwɛ bi a. I'm telling you. Meka ne bisa me me letter wɔ hɔ sisi yɛ yi. From heaven. Eh. Ne ɛbɛ ɛbɛ de wahu yɛ. Because that's how ebe hu. Cause yɛ camera bɔ anim o. Cause skit sɛ sɛ bibi bibi bɔ ne bi kɔ so. Ebi cameras bɔ ɔmanfo nim. Cameras wɔ around a obi te wɔn monitor. Nti ɛne kɔ kɔɔtɔ afei ne nkɔhwɛ camera mi ka sɛ ɛbi mi nie. Yɛ bɛ hu dada. Na mi hyɛ green no. Because me ba yi. Sɛ wa mehwɛ bi. Wohwɛ bi a, ampa ha ne ha anyɛ me fɛ. Ɛnneɛ ɛbɛba paa ne aka. Wobɛtumi akasa atia, na mmom ammɛhwɛ. Obi. Ɛno nti na black abɛgyina, ɔbɛba na ɔbɛka, mɛmɛ na ɔbɛka. Ebi kɔ obi tan me, ebi obi tan me. Ɔpɛ sɛ ɔka asɛm no fa Ɔno cameras nso ni mu paa, Ɔka wie nti na ɔno ɔbɛka. Ɔtan me nti obi ɔka asɛm no afa ho kɛkɛ, ɔka fa ho na ɔsɔ so na ɔsɔ ka bi. Ghana ɛte no no, obi sɛ Lewi mmoa deɛ, wɔnhu me da. Wate nko adeɛ, ɔnso Lewi mmoa deɛ, ɛsɛ wɔnhu me da. Ebi na bɛ sɛ bɛkɔ so saa movie yi mu. Woammɛhwɛ bi. Woammɛhwɛ bi mɛka bi. Mɛsi wo court. I'm telling fact. Wode hunahuna yɛ anaa? Dabi. Mayɛ biribi dada. Ma protest biribi dada. Ama na ɛsena fa de bi nti no. Ke na sɛ ne mɔ mpa na asɛ wo straight. Kɔba promotion kɛkɛ no. Campus campus nko ɛkra yɛ de bɛtwa adwuma no nko ɛna mo bɛ 500,000 Ghana cedis. I'm telling you. Wow. Wonni agorɔ. Ne battery de twa battery kɛkɛ no baako yɛ 2,500. Ei. Ayɛ oh, Black Magic ne battery check hwɛ card card yɛde hyɛ mu sɛ ɛde record ɛyi no baako yɛ 4,500. Wobɛtɔ bia so 3333 for standby. Kɔ sɛ sika no wotwa 3 sim pɛ na ayɛ ma. Ka ɛy hard drive na ɛwi atwi gu so no. Hard drive no oh 4 terabyte no. Na yɛ sɛ ɔmmɔ ka wei nyinaa mu obi nkɔfa na iPhone 3 half. Ebi ama ni nkɔnkɔnsa mɛka nsɛm hunu bi a ɛmɛ sɛ movie no. Tua 10% mpo bɛtena ase na ahwɛ wie na woka w'adwene a m'ani bɛgye ama papa. Ah okay. Next time. Okay. Ma yɛ dɛ ma yɛ ne yie Yɛn nso deɛ yɛba paa 200 Yes. yɛbɛba. Yes. Ah ɛmu wɔ mmerɛ. Yɛbɛntena baabi a yɛntumi nkasa. Yɛwie na makye nipa pii agu mu adwuma dɛ. Yɛbɛda ase time ni biem time bie na yɛmfa nsɔre so no sɛ yɛbrɛ no. Ah, Ah, wowie mo last question bi personal question. Ana tu Aha. ɛka sɛ ɛɛ wie no ticket no yɛntɔn no wɔ ada athlete biara. Kɔ ahobi pɛ nti. Nti nɛ no woba gate na no a set up no kama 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 nipa sa so bebrebe yɛfrɛ wɔbɛtɔ ki. Nti wompɛ sa so wɔbɛtɔ no online. Okay. Wofa phone ɔdale *713 *33 *33 hash. Saa berɛ bio. *713 *33 *33 hash. Okay. Na watɔ no kama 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 kama. Ana VVIP call for reservation no sɛ bi a ɔhemmaa bi ɔhene bi pɛ sɛ ɔne mpanimfoɔ no ɔyere no mma obi a ɔnso frɛ 0550 09 88 42 0550 09 88 42 wofrɛ a ne yɛhu numbers a wode mu ba ne ama ho expenses pa na wafeel comfortable kama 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 kama. Wow. Yɛsunya nso Nice yɛ one. 1st June. 1st June. Elizabeth Hotel Cinema. Okay. Papa kɔ yɛanyɛ no saa yɛwie a wonya It means sɛ ɛ wopɛ sɛ ɔde tour the whole Ghana na region bi mu anyɛ anaa? saa wo sɛ movie no akɔ the whole Ghana baabi a ɛbɛ na woanya bi ahwɛ yɛwie wie a ɛnya ma YouTube, Netflix nso it take time wo submit a ebi tumi ebi kɔ tumi di one year 2 years ansa na matumi agye atum take wei deɛ megye sɛ abeli nyame sɛ ɛnkyɛ nti sɛ yɛwie ne yɛamfa nkɔ all regions na moanya bi ahwɛ a na ɔdɔ no a wɔde nyaeɛ a wɔ enjoy but wɔanya bi ahwɛ nti me sɛ me try na ɛpɛ obi a obɛtumi asa asponsor kakra ka ho na ewie a another session three session biem ewie another three session yɛkɔ north nyinaa yɛbɛkɔ baabi sɛ baabi a bɛnya bi de ahwɛ na ada n'ano na ɔpem tu ɛka nti kɔ Ghana nti mmerɛ so no sɛ sɛ ɛtwa pen drive no de ba so a Okay. Nyame no bɛtumi ayi boafo dama yi. Ɛne yɛ laudable Abi because na obi wɔ hɔ a mete na ɔwɔ ne fie ɔpɛ bi ahwɛ yɛma me mpanimfoɔ internet onim kwan a ɔfa so a Ɛbɛkɔ yɛkɔ so akɔhwɛ. na wakɔhwɛ bie nti ɛne ebia sɛdeɛ first na pia mɔnkɔ hɔ Ɛwɔ hɔ no no. ɛne pen drive ebia Ɛne ɔde TV jɔs biara baabi so fa a pen drive. obɛnya bi ahwɛ. TV biara fa pen drive. TV biara Ɛyɛ fa pen laudable drive. Adeɛ baako a to me I think sɛ ɛgu mu adwuma no ɛkwan bi so no ɛno nso ka ho bi Ɛkwan bɛn so? Because inventions ɛba no mmerɛ kɔ n'anim no nneɛma bu ha na ɛyɛ sisɛ mu so ho pia mɔnkɔ ebetwa mu part 1 and 2 yi ɛno nso betwa mu Na wo sɛ ne nti ne- nipa no ɔkɔtɔ ne digi box a Na wo sɛ ne ne ɛkwan nya bi na ɔbɛfa so ɛne obɛnya ne nya ahwɛ ne ne nya abɔkyɛ nyinaa machines bi a ɛfa CDs wɔ tɔn CDs wɔ. O, ebi wɔ hɔ. Ebi wɔ hɔ, ntwa ebi wɔ hɔ. Gye sɛ. Baya ha yi deɛ, ɛden paa sɛ obɛnya bi. Ne teɛ bɛsɛ ɛna ahosuo gya CD nso twa. Wɔn sɛ nipa a ɔkra decoder baeɛ no, na ɛsɛ nka mpanimfoɔ no mu nyinaa yɛ baako. Ɛyɛ meeting ɛne ne kasa. Na nka ɔkra decoder ne nkasa fa CD sa ka ho. Ka adwuma no ka nka nkɔ fam ɛbɛsi nɛ. Kɔ saa mmerɛ no a decoder no baeɛ no, obi ɛtɔ saa decoders no. Okotu deck no firi akyire, ɔfese ne decoder. Tɔtɔ movie no a, wɔn mpo bi ɔbɛfrɛ me, "Kɔdwo, wommɛtu TV deck mfiri to mfese decoder ma me," ne ma bɛtu ma fixe, na wasa afɛ me nsa bɛtu mfese deck ma no mfa hwɛ movie. Dabi, bɛsɛ nka fɛ ɛfɛ CD a kɔhwɛ ne movie ne series na ɔpɛ ne wie a, ɔtu ne CD saa yɛ de ɛhyɛ mu no, wɔhwɛ n'adeɛ. Ɛna telenovela so no, mo se Ghana ekuta adeɛ, mo se mo mpɛ na mo akɔfa aborɔfo content a mo yi, nti mo yi so a mo de twa akɔto aseɛ ade asɛm ase yi. Ɛnɛ station biara so ɛyi movies aba atwam. You see. New movies no, ɔntɔ ntɔ no wɔ yi kɔ onu sɛ ne bɔɔ den. Wontumi. All movies no ɛdi 7 years, 8 years, 10 years ɛna mo kusu yi, nti Ghana fo fi sɛ sini agye atwa old ones na ɛba ɛso mo na wɔ hɔ. Okay, Kwadwo, mentwa no, wonyɛ sure sɛ ebia mo actors yi ne producers ne ebia mo no mu bɔ ɔden nti ebia montimi ne TV stations no ɛncollaborate ɔkɔtɔ ɔkɔtɔ na mo series no yɛnyi, ebia yɛka news wie a, obi agye ade n'akonnwa mu, yɛnyi mo series no bi. Ɔkɔtɔ telenovelas nso, ɔtɔ no 1 cedi ne borders ne yɛ deɛ no na ɛyɛ aborɔ ana wobɛsɛ lose viewers tirie. Movie koro na yɛtɔ ama no, woyi na ha no, obi nso yi the same thing. Tuuti ntu a movie wahwɛ da, wahwɛ da, wahwɛ da na wo lose viewers. Bɛsɛ wotumi bɛtɔ series a, me series mema kanye sika na mehwɛ, yɛpɛ sɛ movie no sa pagya na ɛdi no sa kɔ soro. Nsɛ ebi ɔpensoɔ wɔ TV ha, yɛ fie Kwadwo, yɛpɛ sini series bi yɛ dɛ ayi sɛ 1 cedi a, ɛsiane sɛ yɛpɛ sɛ yɛboa nda su no na pɛ sɛ medi nsa kɔ so nti no, mɛtumi akyɛ mmienu apa, mo ntua sie na mo nyiyi ana woyi so obi ani bi o nkɔ na woyi o. Ɔpenso hɔ no firi kan kyerɛkyerɛ a wɔkyekyere Asanteman. Sɛ time wei so a, mɛkɔ Ɔpenso TV akɔhwɛ series wei ɛni bɛ, but movie na mene ma wɔn de movie na mene ma wɔn no, different station ɛsɛ yi ahɛ yi ahɛ yi, but series ɛwɔ only you. Obi anka ho. Okay, adeɛ bɛn na ebɛtumi ayɛ no baako paa, movie industry no ebɛtumi apagya agyina hɔ paa? Ha, kyerɛ sɛ nneɛma pii ne hia sini na aban bi aba a wɔka na wɔgya wɔkɔ bi sɛ film village yi, aban pii ba, yɛbɛyɛ yɛbɛyɛ ana ama yɛ astart de yɛbere yɛ adeɛ a yɛyɛ nkrankra sɛ ɛbɛyɛ aban bi sa aba ana aban wei kɛse no ɔma sesa ma adwene kɔboa sinifoɔ a maa ka dɛ aban no wo deɛ wontumi kora nsi yɛ ma ɛko mra de wastart a wayɛ no film village no sɛ ɛmi na mayɛ bi adampɔn enum 6 a, wode aban no mɛyɛ bɛyɛ 20 nka ho anaa 10 nka ho, ɛmu bie na ɛboa. Ebi mi nua so yie bi nso wɔ ɛbɛyɛ 5, wode 5 ka ho, ɛnyɛ 10, ɛmu mie nkɔɛ ɛho ɛhan yɛ dɛ ama wo. And two, the cinemas na ɛpem movie no sɛ wɔtwa sini abɔka bɛyɛ bi a 30,000, wokɔ pim sini abɛyɛ promotion radio biribiara, wotumi awia na de wopim ɛhɔ no, wɔn agye 50%. Tunya 30,000, ɔno fa 15 15 ɛyi, ɔfa 15,000 for 15,000, ɔno yɛ dɛ yi. Nipa no nko a. Hwɛ ne hyɛ theatre yi, mehɛha ne ho nko, almost 20 million tini o, biribi ani o, wɔn akɔ ha wɔ ka wɔ LED wɔ systems, sound abɛgu hɔ, air condition wɔ hɔ no, ɛyɛ 10, yɛsen aban deɛ ne esisi mu no asɛe, individual ana ɛdeɛ bɛsisi hɔ. Wotwa no nso ho ka. Ɛhan ne de ewia no, ɛde ewia no so, ɛde ewia yɛ 1,000 Ghana cedis. Maafo yɛ business o. Mo bi da pay de si abɔnten so no, baako yɛ 2,500 per day. Ti sini ne bɛyɛ dɛ akɔ soro. Bɛyɛ dɛ apagya nti aban yɛ ankasa cinemas ama yɛ, ɛnyɛ sei, ɛnyɛ 50% da, anyi bi abɛyɛ bi a 20/80 anaa 30/70. Ti ba saa nipa no pii a obi nya kakra because wobɛ promotion, TV advert bi, tutua bloggers sika, wobɛ wobɛ billboard, wobɛ banner, wobɛ pillars bi, a lot ne nya fi mi percentage ni mu wo 50 na wo half na agye ndɛ wo nko awagye o, ti wo nti aseɛ ti na mo ana ti sɛ obi hwɛ YouTube no, YouTube so nyame firi. Saa na ɛbɛyɛ because yes. To me na think sɛ anka adeɛ baako anka mo hia paa yɛ sɛ bi anka mo hia innovative ideas. Ebi a wɔ hɔ a actors ɛne producers yi anka workshop ɛnkɔ so, ebi a anyɛ biara no, ebi a every quarterly biara no anka ɛnkɔ so. Mo hia obi a ebi a ɔbɛkyerɛkyerɛ mo adeɛ. Ebi wɔ hɔ a n'adeɛ baako onim from class one ɛno a. Yɛ first na ɔde yɛ movie 15 years ago, 20 years ago no, ɛno na ɛwɔ ne tirim. Creative Arts Minister kɔkyerɛ akɔ sɛ ɔbɛhyia sinifoɔ a, polisi movie foɔ a, ɔno wɔn hyia wɔn. Ɔkɔhyia tetefoɔ no a bɛyɛ 8 years ni, wɔn agya sini twa na wɔn twa sini bi mu no. Na current foɔ na etwa sini back to back no, wɔn nka ho. Old one foɔ no nko ara. Sɛ sika bi ba koraa, yɛsan kɔ old one foɔ no hɔ. New ones na etwa adwuma no. Asɛ wɔbɛkyɛ sika ma sini sini foɔ. Wɔn bɛkyɛ ama wɔn a wɔn agya atwa dada no. Wɔn agya atwa no. Wɔgye wia wɔkɔtwa dɛ. Look at this. Yɛn fɛn ka dabe na wɔn sɛ. Adeɛ baako a yɛ lack no. Dabe na IGP kɔ bɛhyia filmmakers no. Wɔn sɛ bi wɔn bi. Ɔkɔhyia aban aban wɔn hyia mi. Yɛn kɔ mi kɔ yɛ kɔkɔ yɛn fɛ mi. Asɛ asɛ ehu sɛ bi sua. Mehu sa sɛ osua ɔbadaba yi so dɛ ebi a mɛka ho bi a ebi a adom no nti ebi kɔ aba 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 bi kɔ aba ebi kɔ saa aba no yɛ. Asɛ movie wohyɛ ase twa ɛnyɛ nnɛ. Ɛnyɛ nnɛ. Ebi mo ba a ebi hu wɔn mfe kakra bi na wɔn ate atɔ. Yɛn hu wɔn biom. Ba fii sɛ ɛ Lowin wo baa yɛ. Mekɔ 20 years up to now. Wontɔ fam da. Me deɛ menim wo paa mehu wo paa. Jackson Adaworoma. Yeah. Me nua paa ne Jackson Kane Betum. Wow. Ɛna eh, Fifi Gabi. So na yɛ director. Fifi na director. Yes. Nipa five na director adwuma wei. Ɛmɛ bi asɛm a mekɔ kan yɛ a ɛnyɛ asɛm ɛnam wɔ Fox FM. Sɛ Ghana ha wotɔ movie wohwɛ akyiri ɛnyɛ Jackson K Bentum nyɛ Fifi Gabi a mentɔ. Yeah. Nokora na meka yɛ deɛ mɛhu. Wobɔ na nso aka wo deɛ. Yeah, obi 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 na choice. Up to now you Morat ɔne Adwuma wei. Asɛm wei. Fagami na ɛyɛ lead. Ɛna Jackson ɛka ho. Yes. Sam Power ɛka ho. Yes. Big man that is 4 5. Four na You see? sɛ Frank Gavin. You see? Na yɛ sɛ adwuma wei. Ɛyɛ unity. Yes. Nti menyɛ adwuma baako, adwuma wei obiara bɛtumi abɛyɛ ne deɛ. Ɛ one way. So obiara de ne deɛ ba. Jackson bɛ abɛyɛ ne deɛ, abɛyɛ ɔno ankasa ne movie. Mr President Jackson ɛyɛyɛ. Wedding Kingdom ɔno a. Big Matt ne bɛyɛ ne deɛ. Sampo yɛ ne deɛ, ɛna edu Frank Gavin so. Obiara bɛyɛ bi, saa na pɛ sɛ yɛ no. Bi sɛ mpa sɛ group asɛ. Ɛsɛ ka obiara boom together. Bi nipa mpɛ. Wo sɛ nipa korɔ ne sa to sɛ ɔnyɛ. Ayɛ sɛ kyɛ sɛ yɛ sɛ de Nyame ahyira no. Ebi obi ka wa ɛwo mfa nkyɛ. Minita ei. Ɛno nti a. Pacho ɔhu sika no abɛta sɛ ɛbɛdi obi atam da. Mɛda ase, mɛda ase, yɛbrɛ no mu sɛ ɛho nso adagyeɛ nnim. Saturday expectations no ɛnyɛ sɛ ɛma wo Asanteman ɛngye wo sɛ yi. Oh, chairman, maka efie de efie de fie o. Wani tua bɛsɛ makɔ awi abo o. Sɛ kɔtɔkɔ Wobɔ match. Kɔtɔkɔ kɔ awi a. Yɛ ahwɛ ano nyɛ ne mu home support. Tima ti dem kwan na akra nyina efie de na different than akra. The red carpet, sound no ɛsesɛm mu akɔ different different. Ah, red carpet awura mu a bɛnya baabi atena. Wo feel sɛ de wote wote wɔ hɔ. Comfortable. Bibia imagine Kumasi. Give expectation na okay. Pastor they are sold out say they are sold out bɛyɛ four times but gye sɛ ɔsɛ me ba radio station na me kasa ma madɔfoɔ te me nka na me kyerɛkyerɛ wɔn. Okay. Ɛno nti na me nye sɛ bia nipa mmra. Yes. Ayɛ ma dada. Mɛda ase, mɛda ase, Adum kyɛ mɛda bi a ase. ɛpapa. Na da woman ti. Oh. Ma mu sɛ menim sɛ woyɛ actor, woyɛ nso double as a musician. Te sɛ Ghana mframa kɛseɛ baako ɛbɔ, actor baako, musician baako, ɔmo wade. Na wadeɛ no nsɛm aba mu no. Ma mu sɛ medical. Yes. Amanfoɔ sɛ ni kwansa nka ɔkasa. Woyɛ bɛrima, woyɛ musician, wosan nso yɛ actor. Quality sɛ wɔ ne mu no, ebi nso wɔ mu. Wo anka bɛfa ne sɛ ɛyɛ sɛ ɔbɛkasa anaasɛ ma ne nkasa. Wo anka bɛ dɛ. Menyɛ actor, menyɛ musician. Enti na mebusa wo no. Ɛkɔ so da bɛ. Wate? Ɔkasakasa. Ɔampa ɔkasakasa. Sɛ brokin adeɛ ne kasa nenam. Ɔsɛ ɔba no agyaa no. Oyɛ sure. Oh yes. Nsa wɔde gyɛ ɛka abrabɔ ho. Ɛka ho. But wanka ntim a ɛno nso bɛsa afɔ akyiri mu. Saa. Mesi mehyɛ mu nkuran. Wogyaa me a, yɛwo me nyɛ na ɔba nka me ho. Mewu a yɛmfa ɔba nka me ho nkɔsie me. Mata sɛ medɔ wo. Ɛhye me once wia no ano. Deɛ nti m'adwuma mfiri me nsa. Wagya me adwuma afiri me nsa deɛ a, ana ebi a mɛdwene ho amena yɛ dea. Wagya me m'adwuma kuta me ne de kuta me deɛ a, nkwa na hia. Nti de bɛsi biara no. Nti afutuo a wode bɛma wo nua co-musician. Ɛyɛ abotrɛ mbi. Awadeɛ mu nsɛm no. Sɛ nka mpanimfoɔ no bi kɔ mpo mpanimfoɔ no bi pia bɛka kyerɛ a nka obi anwade bio. Ɔnsa. Ɔmu nyɛ koraa. Obi ano ne deɛ nti obi deɛ ba yɛ din. Bi a mi bɛkuma ati bɛkye me mɛ mɛkasa da. Obi nso deɛ obi nso bɛyɛ louder. Obi ba bɛkasa. Obi ano ne deɛ mesrɛ wo. Bɔ mpae fa wo deɛ no ho. Egya to bi deɛ mu wɔhye. Wɔ sere. Ɛsɔ deɛ mu abɛda dum no. Ahun ebi deɛ ba a odwale ahuro mma. Saa. Ɔtoɔ no ma asɛ deɛ. Asɛ deɛ obi da no so. Hwɛ, wodidi a wome kɔm do paa so wode mu nyɛ wo dɛ. Wofo ka biribi si hwiri si fam. Wodi abɔsan so a asɛ hwiri si fam ɛfum atia ma ɛkɔ so ne bebrebe. Broni ate no. Ɛne wanka nto a ɔbɛku. Ɛne wanka nto a watwe sika ɛbɛkɔ bi. Saa de no hɔ yɛ dɛ ba ɛbɛka ate no. Nyankopɔn ankasa ɔyɛ smart o. Saa nyame no ɔyɛ smart. Ɛkɔ ɔfa so bɔɔ toɔ ɛbɔ mmaa no mhm. a mene nso de sugar bɛn no kɔgu hɔ ɛso wanka nhwɛ da wɔgya hɔ kɔ ana wɔgya ato yɛ so na ebi nsu ho na ebi wura ebi nsu na ebi twa akɔnfo na ebi twa bi sika yi ɛfo nti na menka yɛn ho meda ase meda ase ɛyɛ normal ɛsan sɛ obi tumi ne ne yere ne ne tena ase awo ne mama ne ma nyina nyini awo mhm. na papafo 80 70 wɔn agya awadeɛ ɔrekɔ he hmm? saa ne teɛ nature na hyehyɛ ada hɔ hmm. obi obi ɔde ne ma ɛkɔ akɔ wie adwuma ekuta na ebi enyi na ebi kuta the next 5 and the next 10 years hmm. wonim ɔba de n'anim nobody knows tomorrow holy ghost nti bibi to a na ɔde Nyame ase. Ɛnwene ho pii ɛnsɛe wo career. Ɛnwene ho pii ɛnsɛe vision ekuta wo no. Biribi aba mu bu a ɛsɛe nneɛma pii ɛwɔ abrabɔ mu. As Ghana Movie Awards ɛne Music Awards. Akɔnde nipa bebree cause wonim sɛ award no wo na wo dea ɛna ebi ha bisa kɛ dɛ. Kɔ ɔbɔ dam. For the mm. di. Ghana Music Awards. Yes. Wɔn win no. Ankɔ ɔsi ne fie no kwan po. Ah. Sɛ wɔto cause that time no mansa mansa brother brother biribi a ɔkɔ so ɔdɔ carpenter ɛna me bɛyɛ big boy bi nti obi a sɛ ɛyɛ ɛne dea wɔtoɔ no ɛbɛbobɔ nomin ɛɛ artist of the year nominees one two na wɔn mu te nkyɛnkyɛn no wapere no kyɛ de sɔrɔ dea asɔre. Ɔbɛkyɛ sɛ yie wɔsi bui. De sɛ ɔsena ne ma patapa aworo kootu a. Papa song of the year wɔn nkwa na bɛto dui the whole world fo nim sɛ patapa wɔtofo no ma no wi wɔayɛ sɛ wɔbɛsɔre ɔbɛkyɛ ne ɛɛ. Total cheat ɔsɛ hey ɛkyerɛ bɔtɛ mu bee ɛn awɔ sukuu yɛ na sɛ ma kidi pia bɔntene wɔ no hyɛ ti ɔwɔ no coat awɔ deɛ na ma satɔ de sɔre a hey bullshit ɛ deɛ bɛyɛ sɛ mi awɔ do no ɛnfa sika mi gu mi bɔtɔ mu ɛnfa shows mmerɛ mi mi nye o ma nya dɔnkɛ mi fiti yɛ ɔnyuma sɛ yɛn no tumi wɔ Ghana music awɔ so da wike awɔ so da. Ɛsɛ tumi yɛ new artist of the year mhm. discovery mhm. ɔyɛ bi da wɔn a ɛyɛ wɔn discovery new artist no mo hit kyerɛ wɔn more than 10 times mm. ɛsɛ na metumi da i don't care ɛsɛ ɛba shows a mebɔ shows me ne akɛsefo na ɛbɔ shows hyɛn mhm, bia ɛno ah memfa ho mebɔ me nkasa me nkasa bɔ ɔdo ne ɛtontɔn no wokɔ kyɛn na a ne foɔ black no wotɔn ɔtɔ edi abɔ ho na ne mu us na wodi w'akyi a awɔ do a wodi apa wodi a seconds nya yasesa no ba yasesa no obi atɔ no dada kyɛre push on kɔso yɛ nwom papa no mhm, mhm, fɔkɔso no mhm, ɛne wa ɛne social a wɔbɔ ne hia nti ɔma ne werɛ fi eh, ne wife no ah, kyɛle eh, watwa sika kɔyɛ adeɛ na adeɛ yi kɔ deɛ sanka watwa sika kɔyɛ adeɛ na adeɛ yi kɔ deɛ obi bɔ ka billions agu ɛnkyɛ hɛ wei ɛyɛ. Adeɛ baako a ɛyɛ apa wɔ Burkina atem sɛ ɛ obi asa akɔhu wife no e wife no ansɛ ne ho ayɛ foo na wasa bɛka akyerɛ wo. Mo sa ate bɛn. Adeɛ baako na. Mo sa ate bɛn a. Ɛmmoa. Nti medical wontum fi Ghana. Wontum fi Ghana o. Okay, me ne bɛkasa. Bɛn sɛ ɛnyɛ sɛ bi a wɔnya Burkina. Sɛ ne yere nso yɛ ka ne sɛ actress. Sɛ ɔte bi a na ogyina so. Ɔkyerɛ adɔyɛ a wayɛ. Asɛ Because ɛnyɛ awade mu nko o. Hwɛ, wotumi boa obi anaa fɛsɛn bi waboa no. Ɛnɛ wɔ wɔ ne ho atɔ no. Wo ho wasan wɔn nkyia wo. Ɛyɛ akwa sɛ ɛyɛ ɛyɛ asesa oyere kɔ gya wo. Sɛ onipa sɛ wɔdi w'akyi waboa no ama nnɛ nyame de no asi yie. Boni ayɛ. Na wahu na watwɛ fa so. Wɔn nsa mu. Hɛ! Ne nyinaa Bukati. Bukati wɔn ahodoɔ bebrebe. Ɛɛ w'adwuma kɔ ti ma Bukati. Sɛ wowɔ cars na cars me sukuu sɛ manya Bukati bebrebe. Nti na ma used to. Bɛtɔ no mom sɛ yɛafrɛ no kaa sɛ asia ayɛ sei ne makoma nti ma akye me a nti chairman. Ɔnkafra ɔnkafra oyɛ bɛda ase meme nda nso Asantema nyinaa taa w'akyi. Of course of course. Ɔba manhyia fi kɛseɛ mu. Of course fi kɛseɛ mu. Nananom nyinaa nso ɛtaa w'akyi. Bia na Yewura. Me so me deɛ bɛba. Ɛɛ mesi maka sɛ nana pɔnkɔ na me nua. Ɛbɛkyɛn pɔnkɔ ho. Me nua baa kyɛ me nua bɛma kyɛ na de baeɛ no. Aye. Esua. Pɔnkɔ no nipa yɛde bɛhyɛ ne nsa na egyina hɔ yi. Ɛ ɛ bra na yɛde bɛhyɛ ne nsa nti. Pàtó bɔkɔ deɛ. Ɛ ɔno baabi a pɔnkɔ no wɔ. Frɛ me na ehu deɛ ebetumi ayɛ. Deɛ bɛkyɛ deɛ bɛkyɛ pɔnkɔ no. Why? Ɛ ɛ ebi a ɔso no. Sɛ zu ɔsono no wawu. Ɔbɛsɛ ha nneɛma no. Yɛabɔ ka wɔ ha o. Ɔsono aboa. Na wobɛda atwe naba. Saa. Okay. Deɛ bɛhwɛ w'anim, bɛhwɛ w'anim. I wish this interview no yɛbɛtoa so some other time. Of course. Nkɔmɔ dɛ. Nkɔmɔ dɛ o. Nkɔmɔ dɛ, nkɔmɔ dɛ. Sɛ sɛ na ɛnɛ na ɛnɛ na manka manka nkwa sɛsɛm biara. Nti na girls yi feel we. Ayi wo bie. Mpanimfoɔ tie me. Mo a like ɛnɛ ka to bɔm bi. Ɛyɛ ɛyɛ bye bye ɛyɛ. Yɛda ase yɛda ase yɛda ase Lil Wayne.